Din. Peter Benny. Peter Benny. Okay. Peter Efri na ebaye. Pacho me free Sunyane. Okay. Anopay Peter Benny. Ya ja fidie no de amam. Wa na yehwe wo na yetie wo. Nti yenko. Emu ya hu. Peter sine trase kakra. Ba mensu emu ya. Emu ya o. Emu ya. Na so nyame ti ase nti da bia oba vindicate ye. Ma ye fan to so na ema no enye ho. Was a good morning mama, more fire, we day your back. Heat. I'm Emmanuel from Bonre. Yankwa amenu abema. Man pacho we de Mr. Mekaka. Me fi sewi. Ba se 2011 am betra sunya domasi. Na we besie. Ase ye de ho hwum temti ama ye hu pabo adwuma ye nsu kakra. Ana ye de betra wa ye boy bla. Nti di mana ya fa ya na mkofa lady bi to me ho so. Nti a se ba bia na meti no. Madwuma no kofom. Nti na se fiwura no so ye de air pressure me. Ana me lady ni din kra se mpese me kwa akra ko ye adwuma kakra. Ana me ko e. Nti mko e nyame ado me konya 3 dan so di akiri. Ama me first load ko Burkina. Nti o man ye san ba ne be sabe fa another load ni e ko e. Ba me ko na me lady ni kasa 24/7. Nti o man no be ka jem say if you run say e wo fa se ba kwa ba e ba gidan no nti o me yi ni o man na yakopon charge na so ha se ma kakra anya 4,300 na me send my lady say on fan pe dan ni bi nyede ensi mo no nyi ni o man nkogum nya na mo nti me send this man o ma 2017 ana lady ni frame say bono so me hu no do na menimini ne ma me ne sisters ba na ne father nkasa de menim no nti woman na lady ni frame say ne father if Italy aba ono so di san komone champion say ne father if Italy aba na ne father so peso hu me na so okay so waka na sare a mate na ebi kura na opemo bi na yede e de aboa me nti waka mate nti didima edan ka me ma jisan ka me go back to sunyano na ye kan photo on ti o mba ho mo ye nti me tu free tema Thursday da bi me tu free tema Wednesday and I bedru sunya Thursday on matching 4 p.m. nti me bedru ye no asa me so na me wo na mfo bi mo ha asa mo so ye mpabo ne bi nti me ba man ko straight me ko still mo no mo ye adwuma kakra nti na nwumre na me ye de me ko do ma se wo nti me ko ye no ana mse sare me ko gani mu fie ono akọ hese de nti a omo frɛ me enti me koduru fie ono omo fie nso ye fitwa hia me koduru ono mankoto obi a enti me firi fie wa me pie no ana me hia somo ge ba ko be say 11 to 12 years na to ana mo so na me ko fie wa me koto ge no oni ma me mo enti dam de me say omo nyina ye family ana bizanse na o sister we ana so me sister o ko ni kunu o ko ye ndumi nti wana me kam tim say so masi intimi de manfa na asem tina 20 cedi shem ho na me yima again say onye nto apple drink ba kunya de emfa mele me ana again ji no koto apple drink ne ba na me chen 5 cedi tim chen 5 cedi na me yere me sisu na me koi na le puni asna o match dam se me kope bia hwe na ja ma kotu ya misika na me te bench so na me de me hwe me bo intimi to na me nya akọ intimi yi na ye lead na me ne ti no ana o friend bi zam say yes waba and I'm saying maba na ho na ka kire no so nipa na o ka kire me de ni din hia na yes waba na wo na so me hwebo nti mko mama se me hwebo ni wi a me de meba dina kasa ase dedede no na me kate phone no nti me kate phone pe no asan frɛ nti o pick up was I didn't tell me no kasa o mi mu mama frɛ no wa kate me na o de onim ne e ba anka okro nya adaji 18 na meka I'm saying, dear neighbor. Tina say, on na kuma wo so sene me, and I me cut a phone and me doom me phone and me shame bottom. And I me hear me bo. Nti on bo first have we me pie na me soft phone na network ni ba pe. On san frɛ. Was it wo fa? And I'm so me say me hwebo bi say. Na me wi me ba. Was say you ye born what 10 billion kura na jana bra me ni nkomo. Na me say wo he na so na ho so ye ti janse.
ɔse ɔwɔ saa junction so ɔyɛ ɔbɔ mu fie hɔ nti menhyia no nam so okay nti menam kwa so kwa baabi wɔ hɔ ayɛ sɛ ɔmu si na ɔmo yɛ na hɔ dan no yɛ court ɛna ɔmo agu na ɔmo de ama next for ɔmo wɔ nkura wɔ mu ɛna me sɛ o maduru baabi a ɔmo wɔ nkura no ɔno sɛ ha waduru kora gyina hɔ twɛn me gyina mango na ase twɛn me na gya me de me gyina hɔ nti me gyina hɔ pɛpɛɛ 5 minutes me yɛ sɛ gɛn na bɛduru gɛn no bɛduru yɛ seconds ma ho sɛ boys atwa ho ahyia ɛna mbisa gɛn sɛ na we mu so ɔsɛ ɔba no ɔne ɔno kwan na ɛba onim sɛ amanfo di na kyinam sɛ dabi ne ɛkɔ so die mente ase na bo ba ko so asɛ me yɛ mpaboa ma no pɛn nti me so me phone light na akoto na nim na mbisa sɛ na seto na sɛ ɔde me ne wa na de asɛm na udi mama yɛ ma bai ɔno so ɛnyɛ bibia na papa so masi no ɔse yɛ de yɛ me from la nam so okay na mbisa sɛ ɔwɔ ɔse ɔ Sansama station nam so okay saa de yɛn ho yɛ de yɛn kɔe ɛna me di ɔmanim nti baabi a yɛkɔ no game sɛ game mu fie hɔ na yɛkɔ ɔmo de me kɔ nwan ya ana yɛbɛsi game mu fie hɔ na gye me wura hɔ na ɔmo mama konwa na metena so nti metena hɔ bɛɛ get to 30 minutes na nipa na ɔfrɛ me na menya hu na mete bench so hɔ nti mete hɔ na gye na me ne te so na ne ma me yare hyɛ dɛm ɛhɔ na ne ma me ne de epie bae no oh black coffee de wa msi pewa sem pa wa koye saa de we de o ma di hu ya wo me hu me fa o se me ba ple kopɛ na menim so betima esi na me se ma mpacho de na esi wa se me hyeda ma na nkansa bɛbɔ me ma na ese wo wa bɛ frɛ ne ba sumasi ɛne na akoda me ni obi ankoda na me ge no me ba hwɛ gifty na me pie na me hia akora no ɛna me soma no nti me soma no kora no me kyɛnska ɛnyɛ sɛ bia ɛna me discount man na me wiɛ de me tu 3 nti ɛnyɛ sɛ bia me bɛ fra akora no ofia na me ne na akora bi ɛna so yo ɛna me ndɛ kɔ hye dem nti me ti wote bɛ 8:30 ɛna me ti sɛ ka bia de aba nti ka no bedu ya no hɔ so drive for park hɔ nti na me sɛ bia obi na apɔn adwuma ɔyɛ de ɔbɛ park ne car ɛna me ti wote me ti wa mu sɛ nipa mienu awura fie hɔ nti mu wura fie hɔ no ɛna mu sɛ pono bako da bako na obi pie free mu ɛna obi gyina no sɛ ablante ni na me so say na ade na maye ɛna man say me de me so me enko na me ko du police station hɔ a me hu de ndi a o mo hwe me na ja me kɔforo kana me di o mani na sunya central police station nti ko du ya no na lady ba ko ne last couple ba ko na ɛwɔ hɔ na ja mo de me kɔtra kanta back me tra kanta back man bo 9:30 na me hu de ndi a me ti hɔ nti nam so ma me ne ge no police ni ba no ase amba ba ye ba ntem na last couple no de buforo baby gate na o ka me shim Ezra 94.1 FM no ka me shim nti police no so ase o ma sin say you know nti gate condemn mema de o ha na mema ma de so a na me wuram nti me ko tena mema nde na ni mo say ge ba ko hye mande nim nti no hu mi na obo me di Peter ti me twimiti ono so aso ton tamelo ma to bi ono pen na me watermelon wura ono bi sam se na ha na me so me kura me nim de nti a me wa ha eno an se ya mo me de abeto ase bola nti me nim ono se me na me tia na mu se gift ma me ketwa nkansa aba ekesi bi atie obi se obi ni ne ba koda na se wa na me so me de me nim wo na kwadu a me kofi o gift ma me aso mo kan no nti me de me nim nti ya cheme Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Na menya hu mesia de menya hu de nti a me ho so. Nti mo hwa na me san da ma de che Wednesday. Ti Wednesday no na station master ne ba ho no bisa say. Ho na da to we na ba 24 hours. I am finding court. Na me page me so no bisa me say we see no. Na me say oh. Because me nim nipa no me e be che me na me nim si adi. Ana obisa again o counter no obisa no no. Obo ni si adi na o friend of phone so ono yobo na na ja station master dey pie kwai nti Wednesday me sa dem ade chin Thursday ho mache be 4:00 me shawa na si adi no be yi me na o de me call no office ye kono bisa me say woni nipa so mesi na so minim no o ye me yere oba me ne ti ne ma me ketwa o say wa be complete ya o say wo ba friend ba ne na akoda
I'm saying many baby uncle. Get an amnated, and make it up. I'm so me no be uncle die. Now me get no me kufio. Do to man am wa kra me kufio 24/7. I'm on grand crime. I am papa kra am obupen. Ti if you dey me ta ko na get me so man. E man to ade blame me. Yes e be my friend na akoda baby. Ena. O twetwetwe ya no san me koshim. Nti me san da ma de chi Friday na ahomache be 5:30 mo ha no be frame say o de me ko ba bia me na me gina ne soma akora no enaja obi yi me ne yeko na okutwetwa ho pictures ana ye san ba no san de mbe she kanta nti mo ha na seconds no san be yi me ene o de me ko na office na o say wa frame am na tema gen asase me si na gen na me ni nya issue no ne ma me no nyam nti ho na si an say wone ma me na di nkomo na ma me no otimi say ne ho kire no nti asemu enya asem bia nti me de wone ma me na akasa ma me so aboka 2005 nti me peska ne sika ma no na o ntwa kire am say me asem no me nim ne ekone ne eba e na ade nso me nya nti mere e na sika na o kan kwa me ni bi da o sisi e nti sem ka se me nya sika na ma na me dada me na me me kama se na yetete wa no san de me koshim nti seconds mo wana si anu esan bae obejira kanta na chiwo ana ofrem na me ko no se me hihye mo na ye kokot na mso okay ni nyambe ka na enokre na ja ono a ono private ka no wode bae na metenam na tipai nti ye ko no na da bia me ka ze koto no anka ze obia timi ko no na so kwoti asem nanka ode kokwan ode bond bla ya tikar ma yako siya nasim wakayem say mame no one mame na akasa wakasa mame ne de mame ne say nsika no hia no nti se me de say nyame adasa me kodura say ombo me kwadura mempa mame ko challenge mempa judge ne chaw na omfa cheme na wo say mame ne sika na open na wanya no enji no mpese obede obegya kesi ne mtim kodura me de mempa judge ne chaw na me pa ne chaw obegya ne na ja o kan sa che me aja say me de me say me nye nti na je koduye ana me ko no mu di case nti o mu di case mi ansa na o mo free case no nti o mo bom din a o rezi ayi na na me de me sa to me say yam ka ye ni say me pa ne chaw ona o say o pa o me chaw de ona me so de be mu bizam say udi fo na say udi bi na me so fo ba bi me di fo ona bizam say me nkyere me fom na me so me fo me di e akora no me frɛ no soma no ba me frɛ no soma na me gya no kwana ana me man ska okoye no me nim ba bi wote fae ana seconds on be chim sɛ me ne akora na akoda nti ho ne me fo me de me di ono se sa nti na gaba ko ete nti ono se asase mu de ni kwasa nka wo gitum sɛ wo di fo nti na sɛ ne sia ni ka kyerɛ me no me dem nim sɛ oboa me mama de makodi o makogya me ana gya me di sia di na chi ana gya ne fa ne pen chwe ya naja uhuru bo me 12 years e panicho no sugo wadi abo me koko naja koko no minim se koko kora ibi oyi bi jame mani ba me so na metikama ya pepe bibi ayi me kosunya prezi na tama omuko jeremia tama ye kɔ no minisi ya ni ko ane ada man ba ko no so koko to na ne etikam nti omuko jeremia ye ba no na ye ba no akora na mame ebe fro ye ka ni bi ena man na ogigina mo mudi asem no se o monti ase na o moji jeli me no so tika ni bi nti omko jeli me ye ba no omko jeli me odua nkwanta nti ye ba no ye konso ye transio bi kram sanjo gana me nimdi ese ye frana sio ta no sese e odua nkwanta ko komo ba bi o ton kula o tra ba bi o ton kula na e ho nti eduru opena si ya ni gina se okoto kula na ja metika no mi nsu ana meti nti wana me friend nsu say na nansu minim udibra udi na se no kure se sa asemu ese mi difo e wo se no kure se maya ma traw akwa ba ma sa traw es na ko se no kure se maya ba bia me ko no e ma wan yi akora nya dai entomi na emom se no kure se minim hwe na se obi biara ne nsa wom se obi na agye me contract
so bi na opese ogu manu ase a oni say nipa no eni na mom say ntwanto so enso na mo de atome so a oni say nipa ni na oni na asefo so nyaa yede enkasa na mde me ka ma asem na ja ya de me ko sunya please ja sa me boni amadi na me ko serve ho asotwe ntim da ha na matwa be 6 months 7 months 8 months a me ko one day bi mo hana nya visit e wo social office na me ko nti me ko e pe na ombizam say je na de mbae na me so omo say makodi obi nti ya mama ya say defamation case na mo say tanasi na me tase bizam gen bizam say woni mama asumasi na me so minim no no bizam say woni mo kwan be so na me say nima minim no eye lady bia na meti ne mama ketwa na na mo sa mama no so ana mama sisi ame wa ha ona o say menene ba akoda nti ame wa ha ona se mama na afre say wo aboni badua o say da bi o say obusu afo de akora na kwaduro so nti no omo ba ha de akora na be hye wonsa ana me so say no podi say ne da nyame ase sa da me Friday nti Thursday Monday mohana omo sa be frɛ me ana me koy ti e koy no omo de yepia abonti office bi me koy me koto akora no gen no ana gen mame ana sa man na ogigina menti ase me kono mu nya office ano office wo nti di gen de hu mi anu usu na ja me ko gina wo na office am bizan say mame okunu ni gen si daabi o se nya okunu o se daabi ana obizan say ajapi oyiri nini na am so daddy me yire na ona say oyire ne o kwan be so na am so we na o mo se me ne na akoda nti amode ma ba nti for now de we twa ka say me yire no ana obisa ma me say je kwan be so no da bi obisa ma me say wa mane je na do nam na ma me chire say me ne ba ne koda ye na o mu ko jeri me no me ma fra busuan fo o sahwi ama ma busuan fo de akora na kwaduro so mu kokun akora nse be ya amafo be hu say asem no enye no kore nti ono oba de akora no abehye me nsa wa ha akora no gu nsa o meni me obi ka ana officer mbizan say e ba ne say o mu hu say me na maba akora ne dua ono say akora ne yare etwa hwe ama mo de ne ko hospital nti no mu nim say bia akora ne nyem nti o mo de ne kwae no o mo say nyanyi nsen o mo masan de na ko milisipa o mo say nyanyi nsen nti sofu bi no no okọ Pentecost no ate na akọte na sorry nti no every Friday bia no ye mpaibo na mo ko mpaibo no bi nti ho no ekoda di say obi agba akora ne dua na ma me no so kaka ne tima eda na ye koya ye ba me na metikan ma dua me bobi sahwi ma bobi twikasa nti ye mia nti o mo de akora no ba be hye me nsa wa nti o kasa wiye na mse na m ka je officer nse masa si afu mienu na egui ma be gina se me ko na wo hwe ofu na hu na wo se ma ba nti fon no ye mia na ma fa na se me so me hwe mitim na nya me na se me bo odua na se dua ne be nya wa se eno kra che se fon no me ni mo hwe na ja me de me kasa na officer nse ne ekeka ko no asem na ni ye nya nti no se ma me ni wo bibi ya one ne ba no enkasa no hu no kro na o misa na on na busuafo no nya de enkambo no mu kwan be fa so a me fria na ba bia me wo de mintimi nya dua no ho hwe service no kwa mara ma kwan sa se me mpie nkoda ne dua na ja me kwashim mo sabe ne please mo ntimo ha officer ba kokko gang o de image phone bi kwa ala o ba ye pe no also me ho no me ni free pa na o be frɛ me o se o mo kosa sa de o bia ne yeti no ko ye adwuma ntimo ha na o ba na o se pialo o wife na o de o ba ha na akora na wu na mso ye da nyame ase bible kra me ye cha se boni beku boni efo nti se wu dia se nyame ne ye de ye da na ase namde me ka ma se nti o mana bisanya ko se man na onu gigina menti ase onu so akonya accident ama ye se ne na ba ko ye twa ne na ba ko na mso kakara kara obi abenya na katua nti o ma nche bia na me de nti mi pie mfaze last year December mo
nti me tama me kɔ no na sɛ me mattress ne TV bi a me ka sɛ gɛ ne nkɔ handa na nkɔ mfa nkɔgu mu ana me kɔ fie hɔ sɛ anka me kɔ bisa na anka mayere ma gye me nneɛma ɛne sɛ mɛtɔn sɛ ma de bɛkyɛw na anka ma ho nneɛma yɛ me kɔ bisa gɛ na sɛ ɛsɛ gɛ ne ni hɔ nti me firifie a me pia na me hyia lady ba ko na me san sɛ na sister gift ɔwɔ hefa na ɔso gift deɛ sisi enim ba bi ɔne na mo sense na ase kɔ di ne deɛ yenim ba bi ɔne na sɛ gift ase akɔdi no ɔna ɔsɛ ni kunu ɔne ne te no ne ɔbɛsesa me nneɛma ɔde kɔ ne dɛm no bɛma ne papa no na akɔda nti nam so ma gɛ ne ɛde no ahwɛm nam so okay saa de Nyankopɔn ogusu yɛ ne nneɛma yɛsɛ nyame fa ne bo ɔnto ne ntɛm ba abosom no yɛ fa sene nyame yɛ katua nam de me yɛde me kasa nti me pie no officer na me kasa na me ne yɛ adwuma wɔ inside ɔno no ɔkyerɛ mpaboa ne bi nti me kɔ hɔ no asɛ me kɔtoa so sɛ bi a me pia me yɛde ne ho nkyerɛ me ɛna me ne yɛ adwuma kakra wɔ saa nti me pie no ɔno no ma me container ɔno ayɛ container bi ba container no ɛnyanye complete ɛna ɔde ma me sɛ me ntra mu nya adwuma na me kɔtena mu nti ɛno kora me start yɛ kora tipa tiwa na baako aba nti man bi yɛfrɛ no di na me wura fi ɔyɛ kurom wɔ mpanimfoɔ no bi one day bi mo ha na man ne betwam ɔno so na menimini paa bai me heada ɛnka nkɔ ne nkyɛn ɛna ɔfrɛ me sɛ memra ɛna mekɔ na mekɔ ne fie na ɔse masɛm no ɔteɛ na ɔteɛ no ɔhɛda kɔ fie ɛkɔbisa mu ɛfrɛ akora no frɛ akora no maame ɛne ɔmo tena ase sanka akora no nka no kuro bi ɛwɔ mu na nam so kora ma maame no kora ɛdi n'atɛm ɛbɔ ne dua ma no ɔne ɔfiri fie hɔ nti ne waba sɛ ma nyame amadona sɛ ma ba a sɛ ɔno nkwa na adwedi anka kurom adeɛ ka maame ntena obi nam so da ne ɔka no yɛ nokorɛ because sisi ansoro me ba yi kwatere kwa no ansɛ me de aba do me ntade kwa me gya na ha kwa kura mba ma meto 8 years e be din sɛ wa beto akokora ma meto 8 years pacha nti bana ma ba no bibie no nti me sister ba ko asɛ ɔno so me kunu wo what do you call it santase hima ho na last me frɛ no ɛna me ne di nkomo no so Mr. Crumbo na man frɛ no so o container bi ho nti ja sanka meeting abetra be ala anka me di onu kwa ni demo na me ti say Ezra 94.1 FM radio station ni ti 94.1 FM Ezra 94.1 FM nti onu no machine wa bia ye nyina ti na me ti say enko no mo ka sa o mo se keye me boss mi hu na mo na ma dia na me yere me fine na blande studio la no e man so sadia nti opɛ sɛ yɛnyɛ dɛ ɛma wo mommy kakra me kan sɛ to me no no side ana me kwa me fa so a me kopie ho no ɛne ɛhɔ de me to me no ma jama nananem ɛkwan fa so a wokopie please no ɛhɔ de nananem eguso di omu dwuma sɛ wafa woni akwara na wo se no wo mfie sɛn mfa sɛ wo dem fa 12 years fa 12 years 12 years na ho soso ana tiatia wo te sɛn okay akwara na nkasa ne maame na nkasa ɔmo heda nya nipa a ɔmo wo honam okay lady ne your friend say anya we na nkasa ne your friend say de what they told so say when na dan akwara friend onim ni okay na abayo na lady na one ne friend no so your friend say your friend gift we share no yeah 94.1 gift FM no share no 94.1 FM Ezra 94.1 FM 2015 we share no 2015 pacha okay ti woni net na enya ben fie sen mo twempra nya fie sen oh me hemani ka me tuma ka nya be 1.5 year 1.5 year nti na woni net hene
beginning no na kuro ba ko bi to a yeso ho ye fra ho kwatiri ɛhɔ na ne yɛti ansa na me move afiri aba domase wo no ɛhɔ na wɔne ne te mpakyan nti ɛhin fa na wɔyɛ mpaboa no papa na me no sunyan okay ɛna wohyia nti lady no wohyia ne sunyan ho lady gift no mo te domase Odumase sunyane obi o efre no Odumase ɛhɔ na lady ne tie ɛhɔ na ne ma me ne sisters mu nyina mo okay nti tama wo say ne pɛ no na wo kofie hɔ like o ma me no obi bia ni mu me kofie o ne ma me ni me ne sisters mu nyina akra ni me ɛnyɛ sɛ bia like yɛtete me kofie o wia no pa ti wo kwa na wo hu na ba ye ya wo de o twa trotto so so wa fa no na wo hu no ga no me first time I be hu no na gift no na ne ma me yɛ twoba enti no aso obenya ska kakra so oto anka nti first time de hu no me koto no anka no en kwa me ko na nkora bebre ɛwɔ ho yo twa trotto so so wa fa no na nipa bebre o ma yɛ bebre ho nti me na me nim sɛ bia na buso nti gift ni pon ya wo kofie no ana sa akora no fa ni ma na yɛ kofie na sɛ no wa hu ne pen ma hu ne pen sada na ɔde uba na gift ni wa na ɔde to so so afa ne ka ho ade wa hu mpredo do say no kan wa 2 times okay enti woni gift tena be 1.5 year asa na wo tu kwan akonkran mpachan okay enti wo konkran wo kwaye mpabo adwuma no me konkran me kwaye mpabo na adwuma kakra ba no kra na e obi nche na me kɔhye man kwa no fi kuma se anti em se ne fada wi ana to shop mu ye de e ba nti na se me toa me nya adwuma bi anye na me follow ko tema kodi tire na chi no okay na kodi tire na chi nti wudi wunya sign wo ho ansa na gift ifro so papa free Italy aba nti no bra fasa minya be ode me fa no 1 year wunya be 1 year me fa no so obesra wo enkra hoda wa ma hoda okay ena wode ba nti wono na fra wo so papa free Italy ababra enye ono na ka che wan ka wo ma good nka ate wo tema ye wo djuma okay enti wo ba ye no wa ma meto no wo ba fie no no ni ko fie o man ko to gift no wo ko duro be tambe fazem ko duro be 7 enyumre sabra ne de na obi apon abefie so obi kra kwa adwuma wo po abefie ti fie no ono obi ani wo ka abaya na ode to wo so se wafa no nko ahu pacho ase omu fie no ye abuse fie na se 94.1 FM no mo omu nyina Ezra 94.1 omu ware FM. ne omu ase omu ye yoyo boys no bebre ya tutu nti na aka gift ne mame e na ada woman baako no no so wa ye abonte store e wo sa fie na nti no no to apetezi nti ono wo ma okotre ko pensa ne bi nti na gift ni mame mum e yare e hyedem me kro na mi se enye sa ada na asem si mi kro na mi se gift mame are hyedem nti no so no enmere no so no ba na obi ani because say na asaba ba wa na ye de to wo so say wafa no no ma me we because enwunajo yokọ afuo maba yokọ adwuma ba obi a wo fie tie nkoba se sabre no be kọ no ya baba no nko na wo ho na gift ma me nko a yare hyede mo ade ba ko say gift ni mame no gen mame no no akofa man bi o ne man ne ti nti no mo te one man no ete different yi nti asa anka na gift ni ton nti no aya na ankora na yede aba ho girl no 2 times per ansa na obefie ho si den na wutumi hu no fie won sam nyina sa girl no ne maame akofa be ma wo baabi na ne maame ko ho sabre no se woni fie si den na hu no se be ma ho no ko momi de dia me kasa nse tema na me wo ho no am say omo gift ni maame no em so omo na na wo se den e ka baabi e wo fie ho nti enam so mabusuafo no aye ni start here no me kwa me ko be 2 times nti me kwa na me ko to say na sister no 94.1 FM. enyem nti no no pie 94.1 FM. o chiam say gift Ezra ku 94.1 FM. jama me di hu maame no ana obisa me say minim no na me so minim no gift kro no ko gift one day nti ono bisa me no say gift kru am say mommy ana obisa me say woni me na me so minim me hu ma ba be to ba me head anim ono say gift ma make to an me nti wa sene me de ma me di hu maame no no enti wo ba ye no obi a wo ba gift na afre wo na ampani ampa kwa na gift papa
Efiri abrochaba. man for my near Winida. Na so papa fra abrochaba nti na be. I don't know, but me say trap, say I don't know. The nti na also trap him. Why in the day nti na also trap him? Mommy win him. Say, didn't I make us say air travel? Me send his camera, Tama make us say, or no friend me or say down run. Aba if you say say me yimi no mana obi yin no mana gu abonte no this can no koda okra me kra my mind san come be me power man the pressure and I me send this can here e the man nti me no me hu say 4,300 nti no me hu say I said asemne buy no asemne buy na me da police so no me can think say ah na age nti sky nti na wa we nyina e buy na because time me ko no me de na me say oba me ne ti by me bedru ye na again ka yem say gift koni kunu ho okoye indomie wo kwan no to be frank mama mu yem bebi gift ye indomie me boa Ezra 94.1 FM. na one akwani catch you say FM. gift Ezra ekoni kunu ho 94.1 at the FM. same time okoye indomie enti de ahin na no kre because okoni kunu ho mpacho sɛ wɔkɔyɛ indomie na wɔkɔyɛ indomie na baabi ɔyɛ indomie no wonim na akɔ hɔ enti bibo ɔka sɛ ɔkɔyɛ indomie no tracy kɔ baabi ɔyɛ indomie no mpacho baby a get ne kire me say gift ni indomie no e ho na e ka kwan e na o masi 3 bedrooms bi wo ho nti moto fita bi e wo ani ho e ho na gift no ne sister pan ni e den eti nti me bisa again say na ehefa e na again ne kire me say baby say e na gift ni e den ni kuniti ne kuro ne ti kurom hɔ a krom ha ifie na ne sister pan ni ti mu ɛna wɔne ne twɛ mpena 1 year ɛne 1.5 year ansa na wokɔ tema ɛna ne kuro ti pom hɔ a ya ababa na ɔde to wo so sɛ wafa no no kra maame etumi hu paw ɛpaw sɛ gift kuno ɛna obiara nka nkyɛ wante ho hwehwe ansi mommy de me ka me pa show tema me kɔ no gift na me ne na ti mini nti me ba ye no a me kofi a mankoto no ɛna kra ne ka ɛna kyerɛ kra ne ka me say gift koni kunu nti me ama me suspect say owi a me kɔ ye no because tema na me wo wo kwan no kɔfa ba ma sa nese no wo kunu da no ni kun dada me hu ge no kra na ɛso akɔfa ba ma foforo si den wo tumi frɛ wo no wɔka kyerɛ sɛ papa free Italy abɛnti behia no wɔ abra wɔ ba ma ho say me sanis kan man before and so no frɛ me ka me say ne papa kra ye 94.1 FM. nti sɛ sika no ne wɔ nyoma no nti ɛna ɔmo trape o me de me sana me hu wogidi me mami sana ye me yi wo free prisoner nya sɛ va say me ka ko 5 months okay kakɔ 5 months busumi num oh okay 5 months ma yɛntwa yɛ ho emra sisi a yɛ ba which are saying 8 years ma minti o 8 years ebra omo ka sɛ wafa akra no omo se wafa akra no akra se wafa no wɔ hene fa hwan dem say asɛm ni si ye na ɔmbɛkye me no sɛ me koda me dam 1 week na me nya hu de ntia me dawo master ne ba ya me comprema na si ani be yi me no obeyi ma homache ana ye ko ɔmbɛkye wa bra man ka bibi ankyerɛw adana na ɔmo kye wa na sɛ edana me free ɔmbɛkye wa sɛ me gen ka sɛ me nhia na me ko hia no ana boys na gen na ɔmo ba no ana ɔmo ye ko ɔmo na sa okay nti yet wana police for no yede ka ba ye ɔmbɛfa na ho me fa na nti wan bi sade nti ɔmbɛfa wo sɛ me bi so ye ko du ho na me bi sa gen say boy say 94.1 na FM. wane papa be na Ezra also hwe me no 94.1 FM. ana so wo beba nti metwa na gift no a na me ne te ne mame se na me so hyele na opie bae nti mame ne kwa na mame te se problem se nti no mo yede omo frɛ me sɛ wabɛfa wo ba hɔ no me ba hɔ no wo kyɛ wo kɔ hɔ no wo kyɛ fie hɔ no bra wo kɔ ya na gift ni wɔ na wo ma we kɔtɔ drink bre wo no wo kyɛ fie hɔ man che fie che se akwara nka sakra man hye ma metu fie ho mimi pie fra bonte mi wura fie na man kɔtɔ obi a mi pie fra bonte no na wo hyia no na me hyia no e wo mo gate wo na ne sɛ na wo kɔ abɔnte da Na me kɔhwɛ bɔ. na wo kɔ a bɔ na se no wo stores wɔ hɔ wo kɔhwɛ ba adan wo wo duru hɔ a watɔ wo drink wakɔ no na wo suma akra na me na kɔtɔ wo eno ne me big mistake a me ye
ɛna me akora na me friend no na tirimupo bɔne bi anta akyiri One father. me to nyame ka me bra me kɔbrɛ ye One father. No. me to nyame ka me brɛ a me kɔbrɛ Because Central Prison. Ono uni na hene wo ho. Ena wo kwa akɔhwɛ bɔ. Bɔ kra so de mostly ebia obi sports ana baby sa ena wo mo yi no. Nti no mo ye ya wato wa ukwa wato wa de no wa no. Ti ade na ode brɛ wo kra no wo gina ho no wie yansa wo. me ɔde ma me ana me yɛre me yi 5 cd ɛna me yɛre me de ma na me tutuni Okay. Ena wo kɔ. ɛna me kɔe Ena ye de be share wo. Se wo no wa fa kra na kra na ti ase. mpacha se What you say? oh nyame nchaade Ezra 94.1 FM. akora ne ntia 94.1 Your day FM. asem na owu yi bra na Ezra wo prison. 94.1 akora no wu FM. before ansa na ne pii Wote ho. Wote brebe na wote no we the same with prison ho. oh metie no nso odika yale akora ne yale mo de ne eba ho Eba prison. eba prison ho sɛ wɔn anka ne ma me sɛ me ma frɛ mabusuafo ɛna ɔmo de akora na akɔ aduro so ntia ɔmo de akora ne toa mo prison ho Okay. nti ɔmo baeɛ no na kyire na akora ne yɛre ewu ya no nko officer bi na ɛkɔ alala ana ɔbɛka kyɛm sɛ me yere na wu Akra na wu. Okay. Nti na kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm a mu kɔ no a yɛde mu kɔ no a wo kan yɛ wɔ nsuo no ho no. Ɛna Me de dua ne deɛ, sɛ ebia no na ayɛ adwuma. me gidi kyerɛm sa because dua ne deɛ sɛ meka sɛ mebɔ baako a na meboa Nti ɔmo enya evidence bi a ampa wa rape ne nti no doctor report ni ɛkyɛ sɛ wa rape akra no ɔmo tumi de bi bɛkyerɛ court. ɛda na ayɛ bɛkɔ kɔto no dabi ɛno kora medam bɛ sie ni baeɛ no ɛna ɔno bɛka kyerɛ me sɛ maame ne baeɛ no ɔmo mo de akora no yɛde ɛkɔ hospital kɔkyɛke akora no sɛ obi no nada ɛnam sɛ na mo asɛm ɔmo kan deɛ metumi no do mi su abae mente ne ma bi ase because sɛ nke sɛ bibi sɛ yɛasi na sɛ ɔmo de akora no kɔ a do mi wɔ ha mentumi nkɔ bi ba nkae sɛ ɔma me yɛ awɔ na nka ada sɛ mɛpɛ obi na ɔde na akɔ a na nka nipa na yɛde ɛde akyerɛ ma me nti ɛhɔ na si ani bɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ mena mbɛkyerɛ na adwuma yɛyɛ na mankwasesɛm kwa na ɛdi ɔmo kyi yɛ wie afei na yɛn ne yɛbɛkeka mmara nti nyɛ mena mbɛkyerɛ na adwuma 94.1 FM. ɔde me kɔɔ saa baabi a mekɔkyerɛ baabi a mefrɛ akora no soma no no a wokɔtwia wo pictures no yɛba na ɔka kyerɛ me sɛ paper no a gɛn ma mede bɛkyerɛ no sɛ ɔmode akora no akɔ hospital nkora no nipa no ɔtwerɛ doctor no ɔtwerɛ no na ha right na ɔhu ne yie nti ɔno atu car ɛkɔe ɔhwɛ doctor ni ɔmo kɔɛ ɔmo sɛ ɔkɔɛ yɛsɛ doctor ni no ɛkɔ leave nti ɔni hɔ Yɛn sɛ wɔn nya bi ɛbɛkyerɛ but wo susu sɛ ɛyɛ fake because wo kra wa anyɛ nti ɛyɛ fake ɛna nipa na wɔgye gyina mu no nso ɛbɛma no no nso deɛ na yɛ no mɔmi wogye di sɛ ɔno na ɔgye gyina mu girigirigiri ɔno te fie ɔno otwa loto wɔ kwana no ɔno renti dan ofie hɔ sɛ ɔno nana ne mprane soma gɛ no ɔno ne mprane 12 years ɔno ne mprane gɛ no ne si dɛ na ate sɛ yɛsɛ sɛ woka ntam gu amena mu a woyɛ dan ɛbɛpie nti ɔno ɔte ase sia no mefiri sumia koraa ba no obi ka kyerɛ me ba me medi ka te me ba na memfa m'ani hu ɛna memfa m'ani hu yɛ sɛ ɔde moto anya ase ɛmi atwa ne nan ɔno edi adanse kuru mu asɛ wagye agyina mu no metina ka ni akora ne kunu no akora ne mpra no sɛdeɛ yɛnim nti me deɛ mɛka sɛ deɛ ɔno di adanse kuru mu no sesei no ɔno no wayɛ wanya accident ama yɛtwa ne nan ɛna akora ne nso ya wɔkasa no ɔno nso wafiri mu I see ɛna ɛdana ɔmo kyɛn mi no na akora no ma no na maame no nso awo ama ne ba no so 94.1 FM. I see nti abusuafoɔ no aba wɔn sɛ wɔn ate se ayi o me de mentimi nkyerɛ de ba ebi a sɛ wɔn bɛte a dana me kɔ gift mu fi hɔ na me kɔ bisaeɛ no sanka me kɔ gye me nneɛma no ɛna bi obi hu me abɔ mama ne wɔ wɔ prison hɔ no wɔn ba hɔ no ne adeade no wɔn ba ne kyɛw pa wɔn ka sɛ wɔn ba no aka sɛ ɛnyɛ wa ɛyɛ ntwa to so anaasɛ dɛn wɔn ba yɛ no maame ne deɛ kyerɛ sɛ kyenkyena a me ne akora no ada ɛna me ma firi mabusuafo ma mo de akora no ada akɔ aduro so sɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ bɛhu sɛ ɛyɛ asɛm na ɔmo de ato me so nti ɔmo maame ne ka saa na ɔfisa ne ka sɛ saa na ɔno ka deɛ a ɔno ɔntumi mfɔso me maame nka sɛ bi ase ɛnam so sɛ saa na maame ne ka deɛ a ɔne ɔno nkɔ na sɛ ɛnokorɛ sɛ
me na akora na da na me di nan a prison me ka me wu aka nti anam so kra ma officer na ibu fu se ma bodua na me se o me modua me dua ne de me didi na me num so kra na me bo me dua because bra me bre ofia no enya bre kitwa na ma me no ye de ekoy na me so no somebody me ko inside. Okay. And see, initially, in fear saying na judge and the mouth 12 years. Initially, on my 12 years. Which is yeah. Judge and mouth 12 years. Okay, and I would try 8. So on better 4 free. And sure to do saying and I would the ball. Ebia mucha ya with the ball about 1 FM. 94.1 FM. Ezra 94.1 FM. Okay, and I'm going. My friend no. Ana ensuo ba ku e wo sawi. Me ma me wo sawi. Your friend asuo pri. Ana ba e ho asase no so your friend asase ya. Ana me san friend ensuo ba ku no so your friend no akwanansa. Nti me tia ka say be 4. Ensuo be 4. 4. And I would a bow Adriano. Oh, I see. Now, oh, my man, no papa, say. Mommy, my father, dear, me who no more bell me and papa need a minim sort as a ton tiasi, but more minute tiasi. Only I know more saying, oh, more meat tiasi. I said, me say, on no son, more benuchi. Me, I said, me see beginning. My wish for Kramamu be auntie. Because my fan said, Enko baby, Enko baby. And I don't want to see any see and I'm say be as no Enko baby. I'm to see I didn't catch us all plead guilty. Sir, Caso default, never move in Chilimu. Sir. Okay. All right. Until me be say, Obushia for no more ben no muchi. Oh, I don't know. I already acquired by Fioro. Acquired a long than by my friend, mammy. We say one so. First, we used to know a smuggler, and to be a phone be used to say, and I drive Kakoda. Intino, my friend, mammy need the home combo. I'm a horse out there, mammy to one among. A horse out there. Only I know more saying. Me pacho say Oko Father Ezra 94.1 FM. 94.1 FM. Ezra 94.1 FM. Oko Father said I'm tossed 3. Okay. Before I back up prison now over. Une obiawo. Pacho me moda. I see. Okay. Until now we can say Ediana na obasi anyama. Mommy me de beto ahofo ne atifo ni say me buy no ablabo na e tin e na ne din na aye no so nyina aye me PAC office ande container no man oje ye no me ko babi mako 4 e wosumia ho enam sa se minim se bia ho na me firi aba no ntraw o kan wa se mi ye ni pan se me frɛ o timi de ne number ma o be frɛ on fa bi Teja, many my content didn't come over as a who continue be so until I come in with Trama be egg man. Nam the same and Yamaka Kram one, Mediaba. And take a crank, I made a told you a tea for him, and I for him say. Do a chia be me. Miss Romo, Miss Adam say him. Or Multimum Wame, Nankam and Power you may. Menyanka Karaka. This guy's Cassandra here. Oh, I never could say. Mintimi nkase bia 2000 ana 1000 sebi sema ba semi obi a adwene wo ho na mani da ho a me wansi di kura metima adanda so mana iska kese na me Ezra 94.1 FM. Wo free 94.1 FM. Prison by now say 5 months. 94.1 FM. Okay. Obaye wonya adwuma. Nti wo si dan na wodidie. Wo hye ani ade. Edie nyame ade oba we busuafo apo na nyame na ma odidi busuafo no omompo me bai sisi ameti maka say meti ayi ntade ehye me nyina mabro na de bre me o ma me mabro na de bre me ade oba na lady na sesa woni ma nyina mameto bakokora na oba woni emu no mi hu say ono anga according to you say na se no ene ne yes ade ntia na ama wade o de ferie Afrikumo. Okay. What could station be there? Mommy, no credit o kan ede. Unse na me kasa man bi e wo sa sunya wo. Yefa na bibi.
ono oya adwuma osompa Henefa. sompa sunyan enti me ne ono kwa de frɛ me sɛ me nkɔmɔ no wate pen wate masɛm no ana me ka sɛ ɔno so asɛ ɔyɛ kyɛn me okuru no so enti asɛm no ɛna ba bia na me yɛ mpaboa na hɔ ne station enti nipa bebree na asa amanfo kakra ni me enti wɔte masɛm no ɔno atu anamɔ ɔyɛ kyɛn me ntutu anamɔ kɔ fie hɔ ɛne ɔmo kɔ kasae enti ɛnam so mama me ne kora yɛ de edina tempa mo no eburu mi FM. ndi ni fie ba na o se sa no di ni kunti na no ma me na me tim no o ti moto so twam no hu se meto na so oba na o se masem no kra wa tipen na no kra pesa nka o ye de oba ho no nka ni mbedi nkomo tinya me ado na se ma ba ono ye program o sompa ho ayi ehu sa ehu nti o do koso o de me koso nti o de me koso tema me pie ba no so officer na me ka me ni ye adwuma no ono ana twa asem ede mame ana me yusu ono ana Ghana ka na ode mame ana me yusu nti ode me course no na tema na me wo fi ho no so incident bi si prison ho me nim omo ana omo hwe Captain Smart onua TV no de one de enfanto but wo ko ho nti wo ko sompa sunyan ede wasem se ya akoto wo meni omo boa momi omo de me na omo me de me number etudwa me ntwantro me kame bra ne kobro sunya central prison am de TSC lady ba ko no one na me mo send hand cities ana boy ba ko no so o school say Cape Coast say no school Cape Coast ono no so send 50 cities in this car where me nyai 150 cities 150 cities na numre me ko yiska na numre pepepe na asem no e blockade na numre pepepe me ko yiska no is it na blockade I don't know na me use into me the phone ko see charge into me ko tu ya na me say 94.1 FM see lock be the same and I want to 94.1 FM prison no e dey say ansa no wo ko some pasunyane me ko mame am say be mfanse be week en kwa man kwa mbo na e frɛ me it yes yes what church it be week wo free prison no be week na man no de wo call some pasunyane e call ma ye hu program bi so to mo de wa number de to ho na obi send 100 obi send 50 cities okay wo free some pasunyane wo sa ko station baby anu achi ya me free what do you call it sunya me buy no because time na mo na say wonnam kuroma me so obitimi kokoro obitimi hera gina ho ehwe wo sese bi ase wakuni pa na akwaba gina se pressure na e ba no eso ti me dey to me stand him say sunya ho na me ti no eho emmoa me e na me wasting so de me me pen me sankan a nti wo ba kuma se ho no de ya me person in say o san ko different station bi em wakoso mpasunya ne e na ehne fa nti me buy no eno so what do you call it sompa mi amenu ohene ni omuso mu was sompa so wo ba kuma se no wako sompa mamponten wo ba kuma se no so wako station aha no yes an frɛ no sompa enti me koye no ba minim ena me nkyere mu na se bia ma me no wanti ase obisam se me ba de be na me 94.1 FM Friday and night Friday ka me 3 weeks that's say wo free sunyane ba Friday kuma se Friday ni Friday etwam ya ka wa 3 weeks me say wo free sunyane ba kuma se Friday ye etwa mu ka ho a 3 weeks and wo ba kuma se but enye se e bia wo free prison by ye 3 weeks and wo call ho sa wontie ni ye sa wo ka che ne say wo ba ye 3 weeks not just say one on fan say wo free prison ba kuma se 3 weeks wo free prison no 3 weeks any sa okay ndi ba na ye wo free sunyane ba kuma se 3 weeks sa china sa na wo de asana me ba sa sompa na wo aha sompa TV ohene ni unse say me call first one social media me page baby me message is 100,000 sa me message is 100,000 course no message ba on the phone so sa and on me call and me call say
Thursday was say me call Thursday ana mo say sade chi fled am yere me mra nti me ho na man kra frɛ me na me koi nti me kɔ na ma me no sade me kɔtena sɛ ne me ti we ye ana obi am say what the meba ma men kɔ wokɔ sompa second sompa ɛwɔ Kumase ekohia ɔhene ni yama wo sika ipacho dabi omo ama wo sika ipacho dabi ade achi me Thursday na me kɔ na ɔma me ba Friday no nti me kɔ na ma me no kyerɛ sɛ me tama me ka ai what do you call me boss station di na ma me confused nti me kɔ bo dimpa so ayɛ agu sompa no yeah nti dimpa na agu nti na dimpa no akɔ oda me ngura oda nti ma me no say why confused nti me call sa Friday no ana obisa me na me so enye dimpa ɛyɛ sompa ana ofre sa ama na hozu program na poku pese no ana obisa na poku confirm chen say no kore ma border nti wana na poku ka chen say be 4 months ni nti na poku confirm chen say 4 months no wana ma me ni bufu say manka no kora nche na so enye say manka no koro nti o mama nkyere mi nsem kora na ma ni pie okay na je say ono bisa o say wo ba ye no enya sen no na enye wo wadwene ye wo say wo free sunwane ba Kumase enya sen ena ma wo ka 3 weeks no na wo nim say o pa che say wo free prison ba ye enya sen I see wo ko sompa sunwane pacha wo mo de wo ko studio present sika e de ma say bia J1000 G2000 3000 4000 na efa ekoye adwuma pabo adwuma no pacha dabi okay wo number na wo modi tu dwane so 150 no a wunya aye no wo ba ho ebe ka kire PSC no say me number modi tu dwane sika ba so eye 150 cedis me pacho manka nkire no na de ntia manka nkire mo no say na nwumre na me ka say semne broke no na ayi na napoku no hosu program no me ko on me kire no officer na me ka say o de container no ma me no ehon ye ka kwanti sa kuntina mo ana na me da ye mbibia nti me kire omo no mo se omo yere omo be ba ho abere abehwe shop no nti na emse na Saturday so nti na me tiwa na mu se na napoku no ene ada guy ba ko na mo timoto so na omo bedu ho nti omo bedu ho no omo kro ma hume na me from no me kire omo se ha na me ye adwuma no na omo yere omo twam koe nti eno achi na ma me ne frɛ na napoku no ono ne kasa no ena na napoku kro ka se omo kro abehwe obi o ma ye shop o se o ma ye shop mama me ami ye magana am se dabi enye se bi o mo na ye shop mama me e officer na me ni ye adwuma o inside wo no oni ni container e no de ma me a na me ti ma me ya lala bo no so wa de wa gi na de nti enye se bi obi ye shop mama me se bi a wa ye shop mama me na magya ho na me nenam what Roma sometimes say yade a wodi wo mo send me message me dem say pass anya wo kra no a ebia na me nim say wakọ baby say na wase yakọ baby say but anya bia no obia betumi aka kire me say bia ye hwe bi okọ sompa sunwane no omo present sika 1000 na say 2000 de ma no na madaroma mo send me home message pa na me hu no why because me bisa no wase wo mo de na obi nso frɛ na omo send messages no into the mede numbers ni bi makua so oni omo ni nkomo because ebra uba udi nka de wasem ye bisa na udi nka ka wasem ansa na ahwese ye de beba na se enfama in fact wa mo so say bia odi akọ station foforo ka ye bibisa bisa ne sempa ye de ne betra ha se ye ne di nkomo no mo hu no na mo start say mo send message say okosompa sunwane na wasayaba ye sompa minyo hinini ho okay nti mo na mo ma me ehunu ye nti mo adaroma se obi betumi aka kire me se ebia okosompa sunwane no omo present ebia sika ma no 1000 ebia 500 cedis 2000 cedis se ebia onfa nkonko ye adwuma na wakọ akodie na afei wasan kọ aba ohene ni ho no wasan aba ha megidi se sompa sunwane ene sompa Kumase eye affiliate enti Madaroma obi a ohwe betumi asende ede amame won muslim no da bia yeka yese adwuma we no
ebinom nti ase ansa na wonom aye se obi ba wo studio na or the problem ba na or say opemwa nia onim dwumadie no na ote ase will never give any panel number on fan to just say aboafo moa woni made sometimes eya na yemi a ye program no obi be send bibi e de ama obi a eturu bi a story no eye touchy e na wo send obetumi akọ station bi ọkọ a ebi a onya hwe obetumi aba ma akọ ebi oba obenya bibi obetumi akọ menu ante na ho obenya bibi obetumi akọ ohini ni ho sompa ebi obenya bibi but other stations no ebi o a ukọ a wonya hwe sometimes eya na ejina nipa no so ebi eka o ma akọ de yenim se ye de ma na o de be ma no ma akọ de se ni nti no na obowa enam ye hu dompo ntina mostly eya wo mo de bua nipa a wode na asemba eya na ye hu do gidi omo gi edi nti ye hu do nti na turu bi omo de bua nipa no a wode na asemba 94.1 FM. enti no ewo se wona nipa na ba ho ba bepemwa o wadawroma enti wo de number etudwa na omo de sika no esi so na wo hu ne se okay me di me number to ho say yemfam waso mesi no wo mo de sika sei e na aba wo mo de 100 million na aba wo mo de 20 million na aba wa crash sika no then wo de ama enipa no wa present the man was studio wana wo hwo yerepa wana wo hwo sompa wana wo hwo nsira wo mu ana hwe ha o mu hwe ha no ma hwe ha no ma hwe ha no ma hwe ha enti no wo present sika no o ahwefo ne etiefo ya present sika e de 50 million e de amano se won fa nkoye mpabo adwuma now se wo free ha no ko station fofora na o ma frema akonipa no ode na asemba ye no ya wo man 50 million no wasenya kwotena ha ba se wo de nipa no ankasa number to dwa se wo benya bie se wonya bie how will I know to say the waba yen hwe ne say afi kwa no waba ha foforo onko ba bia wo se wo pemwa na me de ne number atodwa na me kra ma akono mesidan na mahunu say ne number na me de to dwa no wonya sika 2000 and say 5000 mesidan na mahunu enu nti dia wo no beba be ka chem sa maako me number na wo de to ho no menya 100 cedis no enu na magi adie wakasa wanya bi kura no a mini bibia ka fa ho because wo bia wo sending ni sika nso emeka kire me sa maako enipa no a wo de ne number to dwa ne ma sending ni sika o ma sending ni sei omo meka kire me enti adwuma we no you have to understand adwuma nya say wo ye ya no akotena se na wo ye wa bra wunya adwuma ni mu ntiase no enti now wase some minyo hidden de ono no anwie ba some personwane no wase wo mo number no ono number no mo de tudwa when you 150 cedis. Now let me tell you yempo me ya apela muhunu sade ya mesibre eno kra no ebia na abia akoda bi kratia ya ne ho aye mobo wo bewu wo ti se grant de ya na me hwa na koma no e best stop nti na me pre me ho se metumi age akora no hwe bra ya me bre ansa na manya eno kra no bia menya ni nyina ba me ye bi ye hwe ye nua dairy liver de no na efuru no aye kakraka no ye hwa se me de bosomi osade enenye sika de ma no enti ono na sam no enye nipa bia na ebetumi atangwa ko please na benti de kona ko di mate ubenya bi kona ko pai eko like omo elodi car no wo ko jira na car no be jira wa na wa load ubenya kakra sansem we no enye wo bi a wafa akosemu pani a entache no enti wukra na wo pa obebra sa wanya kakra e di ama no ba se no ye ka ne sei no senka enka
wo ma frɛ ye ne wo ma di nkomo wo ma no mo cheche akua akua number mede ba ko number ma akua e na obi sa ne sɛ okay wa ba ho no oba ye no mu betimi a kyerɛ ye sɛ mo presenti sika sei e na de ma no ana wogina so went to me ankasa say bia ye man 2000 man 3000 ya gigi skanya say na de ma no went to me anka hwe e na me bisa ni was 150 e be si dem hu say ye no kra na asanye no kra enti muma ye nye ne saa enipa no ba wo hia moa fa number to dwa number wo fa to dwa sika ne ba yima no yen etobia ye de nyansa to ye adwuma ne ho wo ebi o wa ebia wanya 200 million wanya 100 million wo de ma enipa no wo kokan wan hwa na akrofo akotwa no kwen then so ya presented the man wo studio mo bia hu se discussion nsam sika no woni minim da wo beko station foforo no ye beka se nipa asomasi ba ye no the safety tin ya modin na mo sika sei e na ye de ma no opa wo mra be yi ne ho ano ne ya bo ye dia chetifo adwuma no eye nyansa nyame ma wo nyansa na wotumi de aye adwuma no timodi wono an number na tudwa woso wonya 150 say ye true say ye true ebesi da ye ho but who host no wo de number bi tudwa ene sika ne begu so ena wo yi ye na wo se manya 3000 some ye de 3000 amawa enkenei mo betumi aka chem so oba ye no ye ba ne 50 million ye ma ne 3000 ni apamo no manya presentation amano manya hwe amano eno an se mode ono number 2 dwa set e for mo ano na make say ye mpo no ye ngodo ena emma wo mo de send this kind of thing ye nipa no send nipa de omo nim no eya brand no ana omo di akire yeah enti se wo de number 2 dwa ebeba kakra ma de ama nipa no but wo de ono ankasa number 2 dwa say wo apese oboa no boa no a obi kra fi ye kra ye te ye za ye mi she ye bo say boa nipa ni say enso so ye wo fa ma ebiso kwa send no ma sa reverse ebiso send no ma reverse da bia me fa bi kira mo da wo wa na ntiafo afra na ma cheche mo ntiafo sa me pa che wo meji akra bi nkwa me ya appeal ena woni pakro no me ya appeal no odi bi ba ye ena sese wo se mo fema no ntimi ni mu say say nti ba sa MTN for no bi ho a na ne bu omo frɛ no wo se na ye reverse ma no ebu am cheche ebu adanso a ebe bro no yeah wasa dia ba nti ada asa adwene ba hye me se mo fa na dia mo fa dia man wase munyima no a se na me ye no odi ba wase mo sa nyima no a mo sa nyima no ma me ka tro sometimes ye nuanum bitimi frɛ maako me di say beba ama emma na na sa bebre o fa ma bebre en friendly pano en kan che so wo ka sa wo anya ka dan ma wo no na ebe de ye ne papa na o se wonya nye wa fa ma en so na ti 48 na muslim so wo be me ya appeal na wo be send me message maako me di say beba I just don't read yes ebe wia because ebi o wa wo beka wo be ti abonchen no watworo o de pen ato ho enipa na afa ama me so bitimi me tra enka say enipa ama se wa ka so di sika eba wanya afa ama o bitimi meka enti wo so anya aka wie na akwa ete sade wodi aba ebi kra aba na wo tena so ebi sika na wo kan na mu odu enti me so nya nsa wo sade no ebi ye mi bibra na ye wo fidade mu enti se wo de message ne ba se mako me discuss e beba wo de ba nsa amaka yeah wo mfa ma ya so eno ano no oh well, I to make us say, oh, Yabana, oh, Monsieur Juma, Monsieur Juma, Pesu, be Buamina, Monsieur Juma, now will be a friend, who be any pabe do, or be friend, oh, Marco Wamra, who be not be friendly Pacron, who be friend, and so now, Edian can papa be or one for Bebuano. Esu no obi aka waka nti akwa te sade afei wanya ba bi kodia ne ma yes ma yeah foforo ba wo be friend na won fa biem wo be friend na won fa biem so hu enti sa wo de na make kan sa mo de mo number to ho na mo nya sika na mo present ma no say ya present 3000 2000 5000 e de amano a enka he ka yesum na ti kwa na de ya anya bi oh na se ne ana hayi kura ye nya bi ma ni su ye evidence e bia na ye no kran so because me
metumi agye di say when you 150 because ebu a yetumi ba beta ye api akra yi kra de na wo wo ebu wa Ismael ya beka sa be 30 40 minutes na me the messages ya ba che Ismael ebu wa ya kasa Pastor Julius akasa ye evangelist no evangelist akasa kuya ayire no ho akasa ye ube wie na messages 7 no ebu na 31 1 cedi 30 cedis 50 da no ka ba ko bi ba ko na ka no na me peti 0.50 and we 50 pesos 50 pesos 1 cedi 0.10 1 cedi so ke to bi enso anti eja 1 peso se ke to bi enso anti ke to bi na me pe 1.8 billion na Ismael. It's ish. Kasati na messages ya be you. Mitimi refresh my phone. Bet 10,000 ebia na. Abana catch na me dum na me so na me dum. Ubedum na so message 7 na me ache Ismael. Ismael kasati na 7 messages. And ji sika bia ma na present sika bia ma no e wo studio ho. Me bo na. Omo do number na to. Me number na mo 2. Say obi a opeso obo a obi amu. Okay. And I was unya saying 150 cedis. Okay. Enti mwadaroma wa sabre no so mpasu nyane wo Sunday no sika sa ebia eye 200 500 100 apart from your Sunday no 100 no and or Sunday no 50 cedis no adaroma wo Sunday no sika ni bie so mako obwa me Sunday no 200 me Sunday no 300 me Sunday no 100 me Sunday no 50 me Sunday no 500 mwadaroma ubetumi asende me messages na mehunu se ampa enipa say ni na Sunday no sika na mehunu mwadaroma menya messages bebre yehunu so mpasu nyane ene ampa no kre sanete nti wadaroma se wo sende ni bia ma me hunu mo ma me messages no mako sisi ya yo me gine sisi ya wadaroma mako me sende ni bi so akaso wonya ya de ne number 2 ho no okwa wonya 150 cedis ya no obo because mimpo me sende ni 200 but let me tell you me pentro enu tra mana eti ya no adwuma we ya me ya no me pese obi be take advantage of obi sika ho den enti mutumi ma me sa we ni nyina mada ebeye me de enti me twa me ho aba no me twa messages no obi a ma ko me because Sunday ni 200 cedis me Sunday ye no edin sei na eba ye me wie na me friend na me catch us say because mo Sunday scan ya mo frɛ or Sunday we ma ko ma Sunday 100 cedis ma Sunday 31 cedis ma Sunday 10 cedis ma Sunday 5 cedis ni nyina no o mo frɛ enti no wo a wo Sunday no 100 200 350 cedis dodo na madaroma me twa mo sesi abra me twa me ho aba no me twa mo messages no entwantro enti sa wo benya ho sunsanso enkasa me ye ewa abra wanye ebra ukọ sompa kumaso hini ni hono wode wo number tama na onyanya we no or the wo number na tu dwa say ebia omumu aw anase number ho a wode tu ho afa me number exactly wode wo number na tu ho mpageda bi wode owo number wode tu ho so omo first can enfa so na so omo de fa so wi a wa yi a present e de ama adwuma no se me pacho wo say sa Friday no Friday me koye no me kura me koye no ono ka yem say amanfo aboa exactly but enye wo number enya me number eno na me pese eno ape na pese me hu enye wo number adwuma no woni na ti adwuma na se enti no ba bia wodi nkan koye no na wo ye pani enti na wasan ko mo friend no wo mo gi adwuma no wo mo gi knowledge efiri ni ho se de wo si ye ne de ne sa na ye no enye wo number na wo eche wo ba na o 50 pesos na wunya aya ebesi dan wo no wahunu say ye no kra na asanye no kra enti se de si ye adwuma no ene wo ye no wo de number to ho enu no mo de fa so no wo wi a wayi no aka che tie for say menya sika sei me de ma no na wo ko ba bi fofra a wo no atumi aka say ampa
sika sei obodin na me de ma no wo pa wo meyi ne ho ano emre bi lady bi ne wo fi dada mo no lady bi ba ho and oba ho no e di asem no kan de na wo ti hwi che mo no esa se ebran antina dis kan ma no no obodin wan fa lady ne phone so wan ka say me the lady ne number to dwenti bu first kan fa so or the number ne to no mo de fast mo yi no se menya 2000 je enti bra lady ne ba ye ho no ye hunu se ampa he wakọ ye no wo ma wo sika sei ye boa afi no wo hwe ye nim e wa ne se wo ya ko mo na mo se adwuma no ye twa ma akurasi mo ma adwuma ne ye aye ya e kina nko obi hwa konfonko a obi hwa no ka se sika ye de ma na so won fa ma no dabra wa fa ma etinu wakọ trans station no wotimi bodi nti bra wo ba oba ye ne yetumi bodi se sika sei e no de ma so mpasu nyane sika sei na mo betumi abodi se mo de ma no mo de ne number na to ho wo obenya bi fama no wose wonya one na ko no kra ebinsu ka se nyesu nwanko ebinsu se ohene ni so sa ko ho ebinsu se unsa eye affiliate enti want to say de na ye no a yenya messages no nti ohene ni so ye no no so nya messages from wose waba wakwa ama wo maboa no oh said ya ha nti wono so te sa no na just say wakwa me aboa wo de ya ene de free akọ na just say okay exactly I think say hono bufu and ben because now so feel say oba bezan aha enti na omo frefre na omo ye ebi frefri e ho no sunya no no kuya bi so omo say okay mo se waba ho ama maboa no sika say na mo present the man no fe wo tira phone so se won enti adwuma no won tiase enipa no obepem wan ye mfa ne number ento wasa mo fa so problem ko ba be number na free wo ho obepem wo free wo jeje ne body ne fama no simple yama wo sei wo se wo koye mpaboa yama wo sika sei jina koye e kire ye hu so wote baby fofora enya kwa eni ye ma no obi kura be kase wakọ ama yama no ayi fo ma no 5000 10000 wasa betna na sika sei na me kura me sister kura frame am say na on kura na dwen no on say me sister de ye bibi o ta aboa but ne concern pa ye obi a okwa no akwaje okwa no akwaje enti awa ne de ndie o se o mo he wa nti de o kura ma ne hu se oh ya menya contribution 5000 but because wakọ ha ne nti